so nam kwan bi so a entini wo awurade ni so a ene eyo dombre ene ye nkwaje bre be se bi tufo se twe ho edi e fa firi wonya ade a ma wonu bi obi bowa emoni bi wo ade anu nua nche asem ha waka na emum ema obufu efo woni hwe ade e betu senti bia ade bi ade abufuo entokwa beba no twe ho firi wono ma you enyo you ha now yes and I will nay enyo nay de wo ye ne menka menkonkodi adanse kunu mu ema obi ema ani mbiri obi ema okon no obi yere ade an yo de ayemfa ma enkonkofa memmo kro no memmo adwaman mengu ni padua no fi mengu onyame asori dan no fi nante okonkunu yim nante ewo konkunu yim nam okon apaso ne fa sa abo obra ba nipa nyina hunu se ehan bi wo mu na ai ebe hyeren ewo sumni mu ama nipa ewo nyina ade ho so bible say yen so kane amfa hye kane adua so ye di si yen fa hye kodoas ye di si kane adua so ma ne hyeren ema nipa nyina ede ehu to say mama mo kane hyeren ewo nipa anim na wo hu mu nwuma pa na hye magya wo so no eni munyam orfo me pese me di si abade me pese me kan say enche na Yesu Kristo wo pie na ni munyam eti de bia totrobento ni betimi abo to ye Kristo ni a ye ni da so nyina ne se ye wo kuro bia enye nipa na de ne sesi erwade na ahyehye kuro no te se ayofukuna ye de ne kɔ akoma na yere na ayofo yira ye de ne bredi kuno sa kuro no na ye wani da so se ɛhɔ na ye brani aman ye nyina ye to bɛkɔ akotwa a bredi nso a onyame fa ye nkɔ eti orofo ɛma obamumu se wona aman ye mu na matiti mu kura hye ho den na bɔ ho so se ɛyɛ den a ɛda bi bɛba bra ye bre nyina no onyame bɛhyɛ ne ho nyam eti me pesa me disia the Reverend Samuel Osunyantachi obetimi akọ Facebook Evangelist Samuel Osunyantachi obehumi ho obetimi akọ YouTube me o page Evangelist Samuel Osunyantachi obetimi akọ subscribe no like me videos ni okọ Twitter there Reverend Samuel o ni ye osu and also me ho you can also follow me there and Instagram so Evangelist Samuel Osunyantachi my number is 0542701937 on second video ya fama unia na unia so fama unia kopem se bi hia bi Everybody will show. Keep shining.